Good evening, everybody. Meaning say, baby, I may want a good evening. Baby, I will be a minim baby or Mammy, Papa, Minu Abarantie. The Ishia ade every sika. A no baby in Equasu or Ghana. Nippon far not drinking any actually. Utridam Punyanko born Nesro born assassin. Or bo sika. Na or the sika. A shame nipansa. Na sika o sheye yensa no owo tumi a ohwe sika so tumi ne no Lucifer blonsam ne hwe sika so nti se wama wani anna ho wo sika ho a nipa bebre anya sika nanso odura nadwo a na ne sika ne di omuru wo mofa no wo a wunya bi no uhunu abeka se saa mekura mete ho no eye me kasa fa sika ene mrantie etugu abontene me ka se bi akere mo yie munsua asem we yie na momfa mu asem oni to am se wa be follow me no ye be sua de akwa akere pa sika eye tumi sika ye king osanye queen enti sika se wo hunu se bi otu sika gu abontena be very careful se obe presa sika de se de atu agu no wo fa bi wiase aye wanyina sika di kura tumi osombo nti kai se ade a oye kwen no untime ento no nkone abontene se bi osa wa yiase na ye de sika ogu no so a e different to the what to sika atu agu ade de enye ne yetokone ewo abrabom enti se bi otu sika hwe ha wo befa so aye nensa ansa na atu sika na akone se bi osa yiase ye de sika ogu no so a hwe se na ye fa so a mensa ne follow ya se ne ofa so udi sika de gu no so wontu sika no u pia gu ne so na ne otu sika akone no oto ade de enye na yeto kone ana wotu buo abobi nia okura sika pa nyankopon asura ne bia no no doubt se obetu sika atoagu abontene ko sika tumi sika ye spirit sika ye queen me se oye queen osanye king sika ye hene na oye hima enti wuntimi mfa na brabo entu ne nkone for the nothing thing enti mranti a omutu sika gu no a mo amudi akire esesa no ebe ye cursing to you sika na atu agu a wofa no akire obema wo problem ni anya sika a nyankopon ahira no onto sika nkone odi sika che oye adoye ni nyankopon ahira no odi sika eye adoye odi sika chew oyini ne nsam na komam no odi achew na aye nhira ewo abrabom se odi sika de ma wa sika na aye nhira ewo abrabom ba ne oto akone no oye nome to me di akire nti biara ni wa nyankopon ahira no na obeto sika atoagu wa hunu se Canada Japan oto sika wa abontene da wa hunu se ose kwam despot oto sika gu abontene da wa hunu se kwaku oten ato sika agu abontene da Ghana sika fo bre wo e mana na mama branom wa hunu se omwakwa ayie na omoto sika seda munsua ade we ye onu am se follow me na menchiro wabrabo ne ebetima kwakwa wiwo na nyankopon otiase awurade wo na bre mu a oye na adwuma nyame oye na de quicks ne satan by enam se ye nhunu honhom mu aseminti no da bia ye brem se awurade ofa ne bo a onto ntem oto ntem moma ye ni na wo se o follow me a obesua ade e wo me page ni mu a no ma bebre na me be kyerɛkyerɛ e wo honhom mu and physical things asofo a omoaba ye be call mo so ma kyerɛ ho asofofo ne nyankopon afre no
ɔne deɛ ɔno akɔhwehwɛ awurade akyi akwane. It is different from call ɛne nea wɔresearch nipa nyankopɔn apɛ no. Nea nyame afrɛ no ɛyɛ difficult sɛ ɔbɛgyina abɔntene adi stupid things. Nea ɔno ɔhwehwɛ nyankopɔn no nyame ɛnni ne ho berɛ ɛma no. Ɔne ne nna ho asɔfoɔ a ɔmo aba Ghana no, ɔno na akɔpɛ nyame akyiri kwane. Nyame nni ne ho berɛ enti ɔde ne bosom yɛ adeɛ a awurade ma ne taa. Ba awurade kasa kyerɛ Paul, awurade pɛɛ Paul akyi kwane nti Paul bɛyɛ different to what do you call Peter nom ɔne Sakio nom. Paul bɛyɛ different sene Yesu Kristo kora yɛbɔ didi no. Adom akyɛdeɛ a ne kita Paul no na Yesu nkura bi. So Paul yɛ de bonyeni na awurade kɔpɛɛ no. Nti Paul wohwɛ Bible no ekura mu na Paul ne bra different way ɛsene Peter nom. Because ɔyɛ nyame na afrɛ no. Nyame ani wɔ no ne ho. Moma yɛ ni na wɔ. Akyire mɛkyerɛ mu asɔre a yɛkɔ no nea yɛsan nyɛ firim ɛwɔ abrabɔ mu. Montie me yie. Yɛbɛsua nneɛma 2026 we. Sɛ wo follow me video a bɛyɛ nhyira. Nhwɛ sɛnea meteɛ ana abrabɔ a mewɔ mu ana ne mekyerɛ wo na minni. Ɔsɛ mede ansɛm ahinta nyansafoɔ na mayi akyerɛ nkokɔa. Awurade wɔ tumi. Mo wani na mo a mo sɛ sika mo sɛ bi ɔto sika na mo diam ne nka ɛkɔfa no. Ɛyɛ very normal da wabrabɔ so wontimi ne yie. Because anye sika pa na ɔto akone. Ne nyame ahyira ne bi anto sika nkone. Abɔntere. Because sika yɛ tumi, sika yɛ honhom, sika ne wuru wiase. Nti sɛ president kura sisi no wontimi nkodi n'atem a ka hu sɛ wontimi nfa Mahama atare nto nkona abɔntere. Awie sika. Te munya very careful. Nnamrante amoba no. Muhunu biyo ya ade mu diam ne nkadi akyire no. Mo mamani na ho. Mo follow me na mɛkyerɛ no mapa. Ɛwɔ me page. Facebook ko Bernard Asante, YouTube Asante Bernard. Mo check baabi a mo benyame. Ye be sua ade from na going. Nyame be ma nsa so ɛwɔ abrabom. Sɛ wo ye city etia awurade be kyerɛ. Wo baabi a mɛkyerɛkyerɛ akwankyerɛ. Kwana wo be fa so a wo abrabɔ. Wo betima abɔ wa ho bane. Wo nko bi nkyɛne. Kwana be fa so a wana muntu be steps ama wo. Nyame nhyira wo. Bi yɛ ɔbɔne a kwana be fa so a betua de ka. Nyame nhyira wo. Follow me. Na wo be nhyira ɛwɔ 2026.